Yeshia ewo twi adesua so. Medende nana emisa eyim. Yeshia say no na ye bedi nkomo e de afa eye twi kasa ho. Adunti mema akwaba. Me se onkran se obekoso ara esua twi na watumi edi dwuma ahoro biara. Yenhye ase, ye hyase de a na mema obe baako. Enne ba me de ma no eye abofra hunu ne nsa ho kokora one mpanyini eto nsa didi. Abofra hunu ne nsa ho kokora one mpanyini ana mpanyinifo to nsa didi na so. Enne me no wo hwe Edinnsiananmu eye biakofo ne asemfo a ye frɛ no Ankasa. Eye bra won ahyia ewo kasemu ana se osusukyiro mu. Asembisa ne se yebɛkyerɛ abom ana se yɛbɛte wo ntem. Se Edinnsiananmu eye odede. Edinnsiananmu a eye biakofo ne Ankasa ehyia eye asemfo abaako ye kyerɛw edibom. Ma mensi so biyo ma. Edinnsiananmu eye biakofo kabia ne asemfo eye Ankasa ehyia eye asemfo abaako ye kyerɛw ebom. Yeni kan hwe Edinnsiananmu ya meka ho asemi. Ne edi kan eye me. Ne etoso ebien eye wo. Ne etoso ebiesa ono. Na ne etoso anan eye eno. Nti yensa moboso biyo me wo ono na eno. Sa Edinnsiananmu a eye biakofo kabie ehyia asemfo a ye frɛ no Ankasa abema yen asemfo baako ana biako ye kyerɛw edibom. Yenhwe ɛho nhweso me ne Ankasa bema wo ma Ankasa. Wo ne Ankasa bema wo wa Ankasa. Ono ne Ankasa ebema na Ankasa ne ekeka ɛho. Nti ne me ne wusuan eye Edinnsiananmu ewo biakofo kabiem ne Ankasa ebema yen asemfo biako. Me ne Ankasa bema ma Ankasa. Wo ne Ankasa bema wa Ankasa. Ono ne Ankasa bema na Ankasa. Edini guso nana emisa eyim. Twi adesua learn sua twi dwumadi na mede bere wi koswa na woni yen eni nkomo ewo 0241 144 854 0241 144 854 ana 05077 90206 05077 90206. Yewo Facebook learn twi sanso ene yewo other platforms a obetumi ne yen edi nkomo bra ne yen kyerɛ wade ye no obetena se ye be kyerɛ wade yewo materials ahodo a ye de kyerɛ ade obroni be fan applications ye woni nyina bi yewo videos ahodo a ye de kyerɛ ade yewo bere ede ma wo anunti oni yen nkomo ye be sanso ahyia bra ye de adesua foforo bra twi adesua eni medase makrao bye bye.